Premtobre Kasee na oguso ehwe na ohene ya wo Sabin Akrofom ewo atwema kwanwoma mensinu wo asantemantamu na no sai kofi se brana so se na nanum atrankwanya so wo efamudie bi a wo be yaboa ama wonkro ama ne moso atumpon na wo so wo eye data ban no akiri na nanum asemone Adom Kasee edin komoyi plot edu ensia and wodi sisa edwa Kasee sika krabia bia yedidie police post fire service conference hall ene niema hodo pina ana beba edwan mu nana bota nyina ene se wombenya sika afri edwan mu na wode aboa amabunu no sukukomu na aboa moanya atitirifo bi nso e woni mpotemu ni nyina no akonya na yesi ye di ato akonya no ekwan be no metimi afaso a metimi anya DC wo Sabin Akrofom ekwan be no mefaso a metimi anya MP ekwan be no mefaso a metimi anya president a ofri Sabin Akrofom ekwan be no mefaso e bese Sabin Akrofom afi enya minister bi wa yes ye ni ayo honde no ye sacrifice se ne bruni beka no na emofra na eba no ne mrantie maba ne na abontre praka no ye boa won enti dwumedie pa ye pese didie ni se ye beboa mrantie ne maba no o musku kom o se timi boa bi o wi nya na first degree also bi timi nya na masters e was obi o ha PhD abrantie bi o ha na mabontre o ko school nyi saburu kire ba bi a nya akoto na twene ho o ye adwuma na fa usika no bra na so be fa obi ko ennam se nana wose kofi ani suade hu ne se obema Sabin Akrofom aye krabehwenti wasi court wasi ayarsabia wasan asi abefu agyanan bia ahodo pi anafe wabofoto a wode eboa mmabuna e wone mpesoa ne so enwuma a waye nyinan wode akunya no ho adodode ene ye ya abai ka prempo enimu asantemantam so afo nyamfo samono semensa ana na nkedi se wode nanim ebeta adwumadi achi enam se wantimi amanti wotu mame timagambra so omesi na namu ne nkasa mu editu dwa se ye ka amamu a empuntunyuma papa amamu di beba na omanfo enya so mfaso eno ene yetimi ka se amamu papa nanso ye ka amamu ni ye ka mpuntunyuma no aban ko entimi nye no na kire se ohia mmoa na de ya mesere no mpo ono anada ye so a ode betina akonya so ene wafra ase nana awuku denchembo amane boni